Mawie deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ a me follow paa na me so asɛm bi kyerɛ m'adwene so na me sɛ no nea mɛba na. Woyɛ awe kakra. Ma mpatwa. Oh, school fees. Bɛyi camp yard no ma me na yɛmfili kakra. Firi ire. Yes, I. Big ups yourself. Boy. Mommy. Aha. Eti wo se ɛyɛ dɛn? Wo so follow me yɛmfa mfiri hɔ. Mommy me follow paa. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Because don't follow no na yɛ sɛ ɔno ankasa no nneɛma Ɔnyɛ bɛka awe. n'akyi, nneɛma kora ka n'akyi, ɔnyɛ awe. Yes, I. Paa, me deɛ me follow paa. Yo. Mommy, ɛyɛ asɛm a deɛ mede baeɛ, asɛm ketewa bi. Nyɛ ketewa koraa saa. Mommy, me na meyɛ obi a maso ɔden. Ah, ɛneɛ na kyerɛ sɛ ne Nyame nkronkron wo nti na ɔde asɛm no baeɛ, because menim asɛm koraa wode ba. Nankasa no maso ɔden. Mekɔɔ school wɔ Abɛka, Accra. Ɛna mekɔɔ SS nso wɔ Cape Coast. SS school bɛyi? Pitmas ɛwɔ Bakano. But through SS na me ne me namfofoɔ yɛyɛɛ sɛ first koraa ne yɛkyate pampa. Ah, tete pampa. Tete na pampa na yɛ magazine ni. Ah, nyɛ na mo adane ne ayi scam yi. Oh, FM. pampa brɛ book so w'ani agye. Ɛna T-shirt pre white koraa na no akɔtɔn. Ba me namfoɔ bi ma yɛhu sɛ daabi, mpɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo ne me kɔ Nigeria na yɛkɔpɛ sikaduro. Obi akɔ school no saa tam na wɔ mfie sɛn? Oh, Satan na mo ɔbɛyɛ 14 to 15 years. Na meka kyerɛ ne sɛ sikaduro deɛ, mempɛ deɛ de mogya sɛm baabi na ɔso daabi, mogya sɛm bi anim. So lucky na ankasa nim sɛ de na ɛdi m'akyi na na ɛso ɔmo de me duru Nigeria na ɔmo do pull me na ɔmo gye sika yi wɔ me nsam na ɔmo kɔɔɛ, nti ɛma m'ani so yɛ ntanta. Nti mekɔ baabi yɛfrɛ baabi Ijora Seven Up ɔbade a ɛwɔ Lagos. Ɛhɔ te sɛ Accra Kɔnkɔnma. Obiara wɔ hɔ. Obiara wɔ hɔ bi, manfra manfra. Nti ɛhɔnom na m started de me ho ɛbɔ man bi ɔmfrɛ no Ebuka. Ebukafoɔ deɛ, ɔnyɛ papa bi ama wo. Yɛn nyinaa Nti yɛ Ebuka tie no so nso na mpa. metɔn Bofrot? Daabi, na metɔn wii ɛne jari jari. Na mmɔ. Nti ɛhɔnom so no scatter bi si hɔ na ɔmo faa me de me kɔɔ Kirikiri. Nti through Kirikiri mu hɔnom a, ɛhɔ deɛ mehu me kasa, nti na ɔmo maa me one year, which is 8 months, na metwa na metwa wie na mebae. Mebae nso mede ɔbaa di m'akyi fi Nigeria hɔ bae. Wotu ɔbaa si kaa so de ne bae? Ɔtwa. Ee, w'ani adi ni o. Mede ɔbaa bae. Ayo, ɛyɛ fori. Mama. Enti wo sɛ mokɔ Nigeria? Aye. Ɛna mode obi baeɛ? Aha, me na mekɔhu ɔbaa wɔ hɔ na mede ne baeɛ. Yɛ a wobɛwaa no? Ah. Yo, deɛ ne kɔɔ so? Me ne ne baeɛ, me ne ne bɛwo baako. Nigeria ni baa? Nigeria ni ne baa. yɛfrɛ ne sɛn? Ɔmfrɛ no Ada. Ei, Ada ma Ada, Ada yo, yɛnkɔ yɛ anim ɛ. Ghanafoɔ mɛma de Nti kɔ Nigeria kɔdi paa na atabo ba ɛsɛ tekuleta so de naba kasɛ. Nti mɔmi, mede ne baeɛ no na asɛ nneɛma mu ayɛ de, nti me sa kɔ back to nneɛma tɔn ne mu, wii tɔn na. Ah, okay. Nti metɔn ara na yɛ lucrative job. Ɔmode ɛkyee me year 2011. Yɛkyee wo? Ah, ɔmo kyee me. Ɛna ɔmo kyee me na ɔmo sentencing me 10 years narcotics case. Ɛwɔ yi? Wɔ Nsawam prison. Ɛhe ne yɛkyee wo no, Accra? Ɔpatwa. Saa ta na ɔba no ne wanya sɛn? Sasa na afe na meba no yawo na Yɛn wanya one nyinaa month. yɛ tie so mpa. Yi abɛn mu ni? 2011. 10 years. Till 2021 na mbae. Ɛna akɔɔɛ? Na me baeɛ. Aha, wotwa 10 years no. Baako koraa ntɔ fam, ɛtɔ fam a mefa hyɛ mbɔtɔm. Na ɛdeɛ ne kɔsii wɔ Nsawam hɔ hɔ ne ɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ wɔ hɔ no? Mɔmi, me deɛ nka me deɛ menim sɛ yɛka sɛ prison a, prison yɛ baabi a bi a woyɛ biribi ne yɛde wo kɔ hɔ ne a akɔ reform o. Na kyerɛ sɛ te sɛ phone a wɔarestart no. Saa. Na wo biribiara yɛ foforɔ baa ɛsɛ deɛ wo mu nyɛ den paa deɛ a, wode different style paa na bɛba. Ɛwɔ hɔ. Nneɛma ɛkɔ so no. Too much. Ebi ne sɛn? Ebi 419 wɔ hɔ ana phone bi afrɛ ɔ sɛ wɔwi ne MTN mobile money Ne promotion. nyinaa firi prison hɔ na ɛba. Aye. Wo maame na ɛde Sompa number yi FM. maa me sɛ medu international Kotoka airport a Memfrɛ wo. Memfrɛ wo na abɛfa me. Obi de wo nan ase ne wo picture aba m'asɔeɛ sɛ membubu na bɔne bɛn na wayɛ nipa dasani? Ne nyinaa ɛhɔ ɛhɔ na ɛfiri ba. Ne nyinaa ɛfiri hɔ. Na yɛma mo kwan ma mo use mobile phone inside hɔ? Ae, baa wo ba a abɛyɛ me visitor, mɛka kyerɛ wo sɛ ɔmbusa sɛ mefrɛ wo a ka sɛ daabi. Mo ɔmo yɛ dɛn na mo de phone ni wura inside? Okay, keypad no deɛ yɛde hyɛ yɛ to na bɛgyina yɛ sisim yɛkɔ a ne yɛ ane. Kama. Hey, keypad deɛ te sɛ ɛ ɛ ɛ yam no. Itel yam, Tecno yam. Na no bɛkɔ sɛ bi otunum. Ah, ɛbɛkɔ. Mo de kyekyere rɔba. Kyekyere rɔba ne. Na mo de vaseline. Yɛnya nku, yɛnya nku nso asarava. Ne yɛde afa rɔba no. Na wo de ahyɛ otunum. Ah, te sɛ deɛ wode piamɔnkɔ cassette hyɛ piamɔnkɔ mu. Ei, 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 ɔnsa mi ka sɛ prisonfoɔ mmeranteɛ nyɛ turum ayɛ hɔ. Ɛyɛ binom o. Na woantua bi? Me ana? Oh, me deɛ me me deɛ na mantua fon me metua adjot no wie. Kyɛ sɛ adeɛ no yɛde wakɔto no woba abɔnten a still a wode bi kɔ kɔtɔn. Because inside hɔ no. Enti sɛ mode saa keypad no hyɛ mo to na mokɔyi a, na ɛno na mode ayɛ phone no? Ah, ɛno na me me yɛde yɛ 419 wɔ hɔ. Na keypad no nko aseɛ no a ɛka ho no mobɛyɛ dɛn na mode a. Aseɛ deɛ. Ana phone no nyinaa na ɛtumi kɔ mo to no? Ne nyinaa mede bɛhyɛ rubber bag mu. Yam. Yam no mede bɛhyɛ. Tumi wura nipa to. Mmom sɛ bɛrima tɛdeɛ te sɛ otumi kɔ kɔbrane to deɛ a. Ei! Na afei mo de frɛfrɛ. Na afei deɛ yɛde abɛntu sɛ obi wɔ hɔ a prison hɔ nom no wohu sɛ ɔnkɔ mba. Deɛ ɔbɛdi koraa yɛ den ma no. By saa ade na ɛbaeɛ no nti na ɛma sɛ prison hɔ no ade pa a wonya paa yɛ Guinness. Nsa Guinness. Ɛnde wonya bi wɔ hɔ. Ɛno deɛ yɛntɔn bi wɔ hɔ. Ba wopɛ K20 total pack a sachet. Nketewa no nyinaa yɛtɔn bi wɔ hɔ. Biribiara bi wɔ hɔ. Na mo nneduafoɔ no na ɛtɔn anaasɛ wɔn a ɛhwɛ mo so no na ɛtɔn? Yɛ inmate, prison inmate foɔ no. Ɛna moyɛ saa business no? Ae. Ɔda. Ɛna moabobɔ no sɛ supermarket wɔ hɔ anaasɛ? Daabi. Memfa no sɛ blog biara no, Nsawam prison no, ɛyɛ blog one, blog two, blog three, blog four, blog five. Each blog biara nso ɛyɛ room, 12 rooms. Ɛna ɛwɔ mu. Ɛna ɛwɔ mu. Ɛna yɛwɔ Annex B, ɛno yɛ remand blog. Yɛwɔ Annex, ɛno ne high sentence. Ɛna yɛwɔ condemn. Foɔ no nso wɔ hɔ. Ɔmo nso ɔmo a ɔmo aku nipa no. Ɛna yɛwɔ remand wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ convict blog wo a yɛagyeli wo a wonim sɛ adeɛ kye biara na. Ɛso te. Ɛso te. Yɛ window no akyi no, yɛde boɔ ɛɛ bedsheet baako bɔ ha na yɛde baako abɔ ha. Kasa. Yɛde baako bɔ ha na yɛde baako abɔ ha na yɛatwe mu na yɛde dua asi ha ne ha na akɔyɛ sɛ apata a yɛte aseɛ na yɛtɔn. Mo nnaeɛ mu no sɛn na moda? Ok, yɛwɔ zongo wɔ hɔ. Ɔmo a ɔmo ba a yɛde wo ba a wontwi ase afie no yɛde wo bɛkɔ zongo. Ɛhɔ no wo ti kɔ ha na wo nan wɔ ha. So. Ba wotumi tua deɛ a. Wotumi wotumi tua sika deɛ a. Ɛno yɛde wo bɛkɔ he? Ɛno yɛbɛma wo mpa. Ah. Student student bed no ɛtoa so mmienu mmiɛnsa no. Wobɛtua sɛn? Okay. Anadwo biara ɛte sɛ wakɔda hotel. Daabi, yɛnyɛ ne saa. Na moyɛ ne sɛn? Sɛ ebi a me me mewɔ sika kakra wɔ me ho ɛna mekɔɔ yard a, mempɛ sɛ mɛda zongo a mɛda fam nti mɛtumi atɔ mpa no bi a 300 cedis. Agye sɛ makɔmete ansa na yɛayi me afiri asi fam. 300 no wotɔ a woda so for how long? Woda so kɔpem sɛ wobɛ discharge, but wo kɔmete nso deɛ a yɛbɛyi wo asi Sɛ yɛse fam. mowɔ 99 laws nso. Nanti na laws no deɛ ne nyinaa wɔ hɔ. Wo nyinaa Ebi ne mɛkyerɛ sɛn? wo. Laws ne nyinaa ne sɛ ebi a yɛde wo ba foforɔ a, mɛkyerɛ wo sɛ ɛhanom sei, yɛnkɔ hɔ. Wodware nso a, ha yɛ bathroom, wodware a mɛmma nsuo nyɛ dɛn, ɛngu fam. Ana wɔn wɔn a ɛwɔ hɔ no nso no, n sɛ yɛn yɛn akwadaa bɔne a yɛyɛ no nti no, yɛmma yɛ sugar. Nti sɛ koko ba a, ɛno na yɛpɔne de yɛ dɛ, ɛde gu mu. Nti ayɛ a mɛnkɔtale wɔn ho. Mo pɔne, mo pɔne dɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Mo pɔne dɛ. Wɔn ho, wɔn ho. Na mo wɔde yɛ sugar. Ah, sɛn deɛ prison terms. Pia. Na kyerɛ sɛ mode agu koko mu. Ah, sɛ no pɛ wo a wo yɛde waba hɔ no yɛka terms na yɛ dɛ akyerɛ wo sɛdeɛ womfom mmara no, wofom nso a, each room biara no yɛ post ɛwɔ hɔ yɛ almost seven. Yɛwɔ black coat, yɛwɔ cell leader, yɛwɔ bathroom commando, yɛwɔ floor commando, yɛwɔ cell police, yɛwɔ cell judge, ɛna yɛwɔ cell sɛ yɛsɛ prosecutor. Motumi di asɛm koraa wɔ Aye, yɛwɔ cell judge. Ma saa sentence nipa no. Aye, wo yɛ sentence wo bi a mede wobɛto bi a wobɛtwi gutter ebi a one month with fine so, nti sɛ wotua fine no deɛ a, ɛno ano no obi wɔ hɔ nso ɔmo yɛ bɔga, woma no adwuma no koraa wɔnyɛ na wakɔ han obi na nipa no aba abɛyɛ. Kama. Ɛde ama no. Ɛde ama no. Na kyerɛ sɛ hɔ no deɛ yɛ wiase bi on its own. Ɔhɔ yɛ Oyoko City, the city of Ala Cafe alias Viaga Viaga. Obofu kura yɛ tuti ama kɔma yam sɛ wo maame nso ma wɛda ni nso nkyerɛ ɔlɛtɛm fa sɛ bla hɔ okwala abɔ ne nsɛm na ɛde wakɔ hɔ, nti deɛ wobɛhu bia na wafa ne saa. That's right. Eti ɛhɔ no mokɔ a, mosesa baa bɛtena ase anaasɛ sesaeɛ bi anim? Ɛna meka sɛ Nyame amba mu paa deɛ a, Onsesa. Wode dada na wosa de different style na ɛbɛba. Ɛyɛ abusua, yɛsua adeɛ o. Meba wɔfɔri na hɔ yɛma kwan ma mo ne mmaa da? Daabi. Asikafoɔ no emu gɛ sɛ ɛyɛ a yɛtete sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ sikani ne mpra tumi bɛsra na na ɔmo boa. Ah, ma ne nyinaa ne sɛ ebia ma qualify for outside gang. Ɛno ne sɛn? Ɔn sɛ wokɔ prison biara na one year biara yɛ 8 months. 8 months no nso no, ɔn sɛ ɛyɛ 12 months, nti no aban bɛfa baako, wobɛfa Yɛn mmienu. nyinaa yɛ tie Mmienu so no nso mpa. wobɛtwa baako wɔ inside na wabɛtwa baako wɔ outside, ɛne yɛfrɛ no outside gang. Na bohu sɛ prison office ɛyi ɔm Yɛde wɔn inmate nam no dwom, ɛ- yɛde kurom nam no. wɔn abɔnten no, mɛtumi ehu officer baako ma ka kyerɛ sɛ, "Officer, onim meyi me sisi mu akyɛ mewɔ kakra wɔ hɔ, nti no kɔ buku sɛ meyare, wode me kɔ Korle Bu Hospital." Na waba fie. Na Ɔne ne waba waba ɛyɛ wakɔ prison director no hɔ ana OIC no hɔ na waka kyerɛ sɛ prison inmate baako ɛyare na mpɛ sɛ mede no kɔ Korle Bu, nti ɛno sɛ nea ɛbɛma me white white ne yɛde star black ayɛ dɛ abobom. Ne yɛde ama me. Yɛnya free prison gate, yɛtena taxi ma na me- ɔsesa ho. Mensesa me ho deɛ ɛhyɛ me na maka kyerɛ sɛ okay, ne mpɛ sɛ ɔde me kɔ Sahara anaasɛ bi afa me kɔ Circle. Ahyawolai. Ahyawolai. Kama. Yɛduru hɔ a na makyerɛ sɛ wɔ ne mpɛ sɛ me ne maame wei ɛkɔ line. Ɛno no officer no bɛwura dan mu hɔ na Sompa wahwehwɛ FM. baabiara sɛ ɛkwan nni hɔ a mede bɛdwane a, na afei watena gate n'akyi. Ɛnso no wabɔ aka kyerɛ ɔmo wɔ ɛsoro hɔ sɛ meyare na ɔde me kɔ Korle Bu. Ei, enti wɔn no wɔn boa adwuma no anaasɛ wɔn sɛɛ mo? Ah, mɔmi hu sɛ yɛka polisifoɔ gye pay sin prison officers, sojarsfoɔ gye pay sin prison officers, ɔmo pay no ɛnyɛ ɛnyɛ, nti na ɔmo nti amfa kolikoli wei no na ɛyɛ ɔmo yɛ chop a money. Yɛfori yɛne nkɔ yɛ anim ɛ, nti wosi saa nneɛma no nyinaa akɔ so ɛwɔ Ah, eti saa yɛbɛtumi nneɛma aka nyinaa sɛ akɔ so. kɔ a wokɔɔyɛ no aboa wobaayɛ, wokɔɔyɛ no nneɛma a wokɔhu yi no aboa? Dabi mɔmi, nneɛma mu kɔ yi deɛ amoa? Amoa. Na wo yere no wɛn? Ɔka baabi. Owu ɔberɛ a na wɔ hɔ? Ah, ɔbɛyɛ me visit, nti no ɔde nneɛma no brɛ me a ɔsi osi Achimota no old overhead no, nti ɔkorɔ so, yɛn nso yɛte abɛka, nti ɔkorɔ so no na kaa bɔɔ no. Oh! Sompa Saa FM. tam ne wadam atwa sɛn? Satan na matwa almost bɛyɛ 4 years. Oh! Nti wo ba no wɛn? Mba no wɔ fie ɛsi nso wanyini. Ɔno nso how many years? Ɛsi ɛdɔ ɔbɛyɛ 11 years. Ɔbaa? Ɔbaa. Nti ada no saa no ɔmde ne kɔ, ɔmo sie no Nigeria naa? Ah, m'abusuafoɔ na ɛde kɔɔɛ. Ɔmde ne kɔɔɛ? Sɛ police asɛm baa mu nti no. Ɔbaa bɛsra wo. Ah! Awerɛhosɛm o. Nti na kyerɛ sɛ yɛ a yɛtete sɛ yɛde nneɛma bɛkyɛ mo a, ɛno nso no ɛyɛ a Mo yɛmfa mma mo. Ah, donation no deɛ, ɔmo ba bɛyɛ a, ɔmo yɛ introduction, ɔyɛ nyinaa yɛ nim, but ɔmo wia na ɔmo de akɔgu store room. Yɛmfa mo. Ah, yi so akɔtɔ. Kama. Yo, deɛ wɔkan deɛ, yɛ deɛ. Allegedly. Ai, yɛni hɔ nti yɛntumi nka sɛ Dabi. nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ Dabi. nokorɛ, because nsɛm no dɔɔso. Yes, my lady. Allegedly. Nokwasɛm. Yɛn nyinaa yɛ Na tie ɔmo de sompa. akɔ store. Store room. Me Eti deɛ wopɛ bia- Nsawa mu deɛ me m'ani hu wɔ Nsawa mu hɔ deɛ no, nti wopɛ bia no, akɔtɔ bu wɔ store room. Ɛna most no ankasa nso no, kitchen no a ɔmo yɛ aduane wɔ hɔ no, ɔmo yɛ ase fam. Ɛnyɛ ei. Nti no, sɛ ɔmo hu sɛ panin bi ba for inspection a, Na ɔmo ayɛ quickly na cleaning. Tutu cleaning koraa deɛ, ɛma so tututututututu biribiara mu. Ɔmo tutum. Ah, na ɔmo de ɔmo akɔfa different route. Ah, sɛdeɛ a kitchen side no koraa ɔmfa. Na kyerɛ sɛ ɔman Ghana nnuduafie no deɛ, nsa ahaa sei na moda no. Ah, wei wei na ɔmo da no, ɔmo yɛ zongofoɔ, ɔmo ni sika a ɔmo de tɔ kɔna ɛne bed, nti no ahaa. Na sɛ wɔde ɔkɔn bɛgyene. Sompa FM. Ah, wei obi koraa abobɔ n'ataare na ɔde ne ti ato so. Ebi nso vortic bottle wɔn wabu nsuo de agum na ɔde ne ti ato so. Ebi nso tumi de mpaneɛ egum in case sɛ ebi a nsukɔm de wɔ ahomakye a, wokɔ wie obi nsuo anom, nti ɛna wokɔ wie anom deɛ. Na kyerɛ sɛ hɔ no a mowɔ no, adwensakra deɛ Ni hɔ. Ebi ni hɔ. Sodom ne Gomoria na sɛdeɛ ɔmo tetare mo tu deɛ, sɛ sɛbesɛbe obi bɛtumi ade obi turu mu o. Ɔ, turumutu no deɛ, ɛkɔ so de biara. Kama. Ɛwɔ kuro no so. Ah, turumutu no deɛ, ɛkɔ so. No ne yɛfrɛ no kpee, yɛkyew a. Ayɛ kpee. Ah, yɛkyew a, na yɛayɛ ɔmo mmienu aheforo ama mo. Yɛayɛ ma ayeforɔ. Ah, sɛ sister coast no bra Kwame. Ayɛ no hwan na ɛyɛ ayeforɔ sɛ leader? Ayɛ inmatefoɔ na. No ma yɛ wedding. Ah, sɛ wo ade nti na wokɔfa wo nyɛ wo nyɔnko bɛrima to. Obi wɔ hɔ a, ɔhwɛ TV so na ohu ɔbaa pɛ, saa da na ɔbɛda saa. Wahu ɔbaa kɛkɛ no. Ɛwɔ TV so. Ade ntia. Ah, so ɔno no, ne bɔne ɔyɛ ne so nti, ne bia ɔtwa bɛyɛ 70 years, 80 years, onya ma fie. Nti no, oni akɔnɔ deɛ bia, ɛna most Na nankasa sɛ no. Yɛkyerɛ mo Nyame asɛm ne adeɛ, ɔstill a no ɛmmoa mo. Mami, ɛtumi aka sɛ ɔho kyerɛ na ahu Nyame. Wopie deɛ a, wonim Nyame bio. To bie wobaa out yi, woanya sɛn? 3 years ni. Na nneɛma mu sɛ nabrabɔ no ɛne wodi. Too much. Wotɛne ntɛne. Ala, mɔmi. Kyɛ sɛ deɛ na apɛ sɛ yɛde boa wo. Ɔmi deɛ, mɛmɛ sɛ nka me meyɛ business, metɔn mpaboa. Fosu mpaboa. Aha, anaasɛ menim saa beat beat mpaboa no bi yɛ asɛ tɔmatɔma deɛ na ɔmo nwe gu kyale so no ne nyinaa so, nkosua bi wɔ hɔ, nti menim ɛno nso yɛ. Nti nka wopɛ capital kakra. Sompa Bɛɛ FM. sɛ. Ɔmɔ mi ɛne amantɔ mbɛboa me bia. Ayɛfoɔ ne atiefoɔ a mohwɛ yɛ, yɛn nuanom a mowɔ amanɔne Ghana, yɛsɛ yɛn nso a yɛho ne so abi, yɛn nua bɛɛ mɛ waba. Nokwasɛm. Yɛn nyaa no ma ne nkɔyɛ rɔba. Dabi. Yɛmmoa no kakra bi a obi bɛwɔ a obɛtumi de aboa no, na yɛmfa ɛma no mfa nstart biribi. Nokwasɛm. Na ɛbɛboa na yɛkeka ne sei a, na yɛnim sɛ nkɔduru ɔkyena no, yɛbɛte mu ayɛ papa. Ɔfa.